Wofa ne na pamfo atena se ache se Asem Mpe Nipa dwumadi no eno ana ye ba betu ho anamon na ye de ako yanim Asem Mpe Nipa panyi wa mema na kwa ba yifiri oba pe ye de nsem wo ho ne ebebre ne nsem wo ho ene nsem wo nim se na wo twi ye mu Europe nso tumfo se tu akasa na okasa ye o na asante hene bi akasa ye mu a ya na de na wo akire wo de ko 1880 19 something no a wo hu se ebi asisi na afi no se ya domo suko kakra ya tifiri wo so a eyi kase bi wo Sompa na nanu tietie omo chachem na asante man mnante na ka de na Sompa ye bono mnante no so de na omo ka eno so ya de be ba che se ebe madwumadi na kotote na ene obi atimati na so no obi anso so a kire na adwen ye de no lo kenchen so a mwate se South Africa for start Ghana for pamo ye be di hu nkomo South Africa for ikura so omo company akase ye mo omo sika pa eni hakura 21 na okuruma unim sa companies no ene e be di no so nkomo na se nkomo no akotote timniga wafo no ho aka o omo aka ye koboa na yetimadi twansem mu ene sa ansem no so dampo no so school fo bi ko school na konfa so ko school no no mi no rebe ho ne nyina ye nsem a ye de bro ne na afi ene Friday boja ye de akofie akodi ahome ka kire obi no mfa na fidie nto Sompa 93.1 FM na afi yenko emfa enko 93.1 FM 93.1 FM na afi yenko akwen Sompa eye Sompa eye Sompa 93.1 FM Patu ona enkonko en kwagu bibia boko kwagu bibia boko bibia she also bibia boko na wa na oba kan se na yakoifo birthday nyankopon odi akwa bedru sami de na chese woni ye de ni ya nkamfo na na se ya itiafo nti eye na yekoso aka amanfo se omfa enche na TV no waku memenye sure se mse wodi mse ama course ba so sa enya sem ketua wo nti omfa nche na yegusua anya de peno no na machine ho asem de ya na drum be bi ho ya na ho asem kan wa nya bocha so wan re no wan sese ni ya na fanyina mse nka wa anya kranka eye nti wo mu a ye bese omutie FM no obi ntie no obi so nkanche obi se yo mu nkoyo se o mu haya na TV na teko na first na TV ni na FM ya ni eti ti fako na bibia ansesa de asesa kakra o mu an se mu ye ni nsu mu ye na ti ai ni de kasa ni de eno a we ye damu life ye ko ye ni ni ade ogu na ye ko de ye tiefo ni afefo mu we de ye yi o mu anyi ye cho bibia amincha da shishe mai ke duga shovin bebi obi amicha na mencha mi amina na pram so hene nana bebi obi a ono hema ne wakonwa ntra udi djuma na de bia me koso bompa ye se ekwan no eno monye ma pram so nso mpatamu onye honko patamu wokonya won so mfo motampemfra idu me bia ya na jata meshi mu oya aha se opei se san beto pram so pa ne se kwan ye nye pa de a wakuya ne mu oya hospital kase pa nso oho ne wo so ana mia so mikrum bema eye kuma wuma hene oho so na odi ne dwuma enti na ese kwan no so no akasefo e wo so nti e besere aban a waba ene de mo ma ba ko nyina ye hwe na sa kwan ye hwe ne yenyema nananom na memfa ka kase ema vera sheto vera da so gusu a o kaja gumu pa nti bro aye fansai school ye bi makache so ya akola na o ye maame na wo be ko school a nya fi na ko to tonsa wa na 7 period ko ye di ntosi bi a se be nko ya ma vera de wa package ne ho dada ko to vera sheto ne fa koma enkola no mfa nko school na sumde ho kwagu ya ba se de na ensem gu apaso nti enche ho ye nko ye nim ye ko akwen to first ne se men kan Joseph wa ya le sa e be hye ne nsa o ya le na ba ze otu ase o be hye ne nsa wo ye secure o mbe bua na o matumatu yade na se e de ama 21st ne se ye sciatica yade pa de tutumika fa be down o mbe bua ma nema akotote pa de ama wa brabo 21st ne gina gina ho bi mo o se e ba bia na ya le sa no wo no uko mbe empu ba bi ni no o ha o fere o be ye hye ye de ama o se kimase o hwi ehwa overseas wona ena wo sa nso no bo ase cancel contest Accra or Dome market
esunyane nkranza tachima oso betene nka wo bo adwuma papa uguso ebo adwuma saade a na ye ne number no na abefa na wafre number ne 0249 311 311 311 na afi watumi akun ede akowanim Tago herbal mixture and capsules Tago se men kan to se fa wo yare ne bedan na omo ntu ase mfama yare bi etete Tago se unyanom ne herbal mixture ni bi ananom capsules ni bi a etu ase na afi wonso so anya asomdie pa ede ama wo kra emodiabroso etete pa bepacho pressure ha wadwene pa bepacho malaria bi na etakewa ene yade hodo ayentimi modin ampacho Tago herbal mixture Tago herbal mixture and capsules omo ana bebo amanema akona nim dia ma number ne 0243 228 296 0243 22 82 96 ofre no a oje so na afi wonso so atimi akwanim no Vinci studio se men kan chiro se tutumirika mirika tentepa mirika no odren na no ohye no Vinci studio se men kan chiro se fa se mirika no ene bra na kache na ono so mo amane ma enkonkɔ nanim emfa ma wo pa na mebusa se no Vinci ye ba na ye beyede wose se oba makache ampache wedding waponto inchiamudie no birthday no empache wose oba capture kama de ama pa photoshoot na person ye na ye ono awo wo boapa utu kan abeso ni wachi blogger o ye MP o beso o mforuwa o so mbe ni nyina mutwa na kama wa we pictures no a da nkwa madu mahu mbe se papa no wa guy ene na wa bo akokora sa no maami no wa guy ene na mre wa bo ato ne kwan mu sa no no Vinci studio number no ye 0574 715 778 0574 715 778 o frɛ no obejo so pa OCP Ghana Limited OCP Ghana Limited. Hey, abusiafo OCP for OCP Ghana Limited. So the fertilizer na be adwaso omo OCP 15 omo OCP 10 OCP 15 OCP 10 what the big gu adu dwaton de no so na aso do so no watime nyamfa so bebre into simakum kuruma je ni no enyado ano de gu so mpacho beso do so de ama pa afesu kokofo no wa wo gu boku so emonkate aburo no so no eno so do so pa e de ama eye OCP fo nkaebo na wo fa me de ato de ama no eye OCP fertilizer OCP Limited ena e de abadwa so mse kan ho na bra na afi omomo a na niyama enkonko na nimpa emfama tumilika na ni OCP fo ni ahyiamu no mbe dane umfudie na ko na nimpa Roman father duro me pacho wase yade bi yete stroke tumilika bra body pain wase wo twen waist pain wase wo twen pacho pressure diabetes wase wo twen ne yade hodo amamu body ni nyina me pacho Roman father se bra no mfa duro nkan na yade ni nwane se ebuburu emfifidi sunfu fidie mo na afi wonso de wo ne hu se adasa awrade do on number no na me de tutu dai 0247 919 122 0247 919 122 for the Roman father dura obejo so na afi watimi akwanim ye kwa kwanim nya tena se afutusem na na de bremo Syria college nyina ya tiamo Sompati fo nyina ya tiamo na mechia Dr. Mrs. Janet Sifa Buache prophetess no ma Anita Hotel ma mechia pa woni Mrs. Buache mechia mo kwan so ngoso pa Mr. Amufa yes mechia mo kwan so ngoso kura na machia mi aminu ya chase na minsha na Anita mi sister mechia no kwan so ngoso kura radin shop no nyo mo kase ifiri wan ye go so man hema ho na afia sewa oba hema won kwan so go so man no nya no baby ko ho kani ne ma no machia mu nyina na fe bedi ako machia ma adwana so ene ebusuafo obedi ako nyanya minhira mo na onya mo kase ene me ba no asem mi na drop mi tirim na asem no mienu no mi ba ko na next week akoba akoso ene mi busa se enti wutu osisi pa wo abusua utiwe pa wo abusua
na sɛ kura na ebusua teɛ sɛ yɛ na na esi fie agya hɔkɔ enye yɛ nyinaa yɛ mfifire na nakoro na wo mamu miɛnsa obiara ne yɛ mu mma ɛne yabɛso yɛ nyinaa yɛ na na fie na ɛfa baako pɛ so a mo gye fie bɔ so ma mo de mo nkɔ da abɔnten ti wo abusua ni ti asɛm ni yie pa do you have a family ɛna abɛfa wo nua kɔ aburokyire wa wo nua o maame ba papa ba okoduru ya watima wo ho ama ba bia wote ye tu wadwuma mu ye pamo a emfa ne ho kora wo onka ne ye fire ne nua na wo kɔ wadwere ne ho so o mara meka ho no enti wo abusua do you have a family kwagwa asɛm na ahomte etomre bi wa brabo mu pa anka wo nua na wo no ba krom first a wo presi wo mfra kura asema no enne wo prema no beda wo nkyɛn saa no nti no wo antimi amobra bi ozo oba nidie bi ozo ogye kura nua no wo nkyɛn di wo antimi enne beten no wanya adwuma ntam watu ɔno wo yɛ akakura wo mpɛ wa no kasa kura tie bi bo odin sɛ na wo nua kwaku wa hwan ngya amfa no sɛmu no nkɔ nua na na ama ne behunu kumase no enti wo abusua ni ni awo se wo sika nyina de ne to adwuma mu no ene na adwuma na be peke wa ware wonne wo yire no ma ne am bedi ho oden oba school fees yapamo wakose kwadwo me pa ache wo de bombosia 10 million pe na akoso ya free school ma bo kwadwo asema wo keka no ase nye wo kra na wo se sika de ne koto adwuma mu nye wo nche na no wote kwa adwuma. I'm asking you this question, say wo abusua nwumere yire na no wonya adwuma no a wotiti wo mawuram ne na tena 15 years wow pay sika kakra so fan start business no ene sika bedi ne nsem wadwuma mu yapam wadwuma mu yayi wadi wadwuma asa otifie be one man oba kro na boss bo ya ayete se onyango agya wo hokɔ do you have a family ti asem ni din wo fie o fatoto abrabo ho o papa ti ase pa se de na wo so am pe wasem wo so ati ase pa o ma me ti ase pa se de na wo fa no pe wasem and now mammy woo ye, a day I would them you bag a sabusia, a jaban tinafie, a dipie frabonte, who see counsel or dying high, what did done for one chain, who frame into a moya busia voni. A chance why a year as you were busia for ya, into a baby quachesa busia voni. Listen to me, do you have family? Who are busia for me? Where would you me and you made me beside question? A two abusia. Utu kwa says yes nie unya nipa baako ma ne mfroza agema na bia wo na to say akosi say do you have family nanu ya abrabo mu bawu want me nya ofa so baako am na mafie o mpo amega se matese yese wo ba ne ko na me bebuza se ya kwa na akose enti say na buzia na ye kan wasem no eti ana Asem Mpe Nipa panyini wa ha ami bie bibi so na wadi nani ahe na wadi naso atie no watima dress ko ate ba bia mepese me nante ena anwumre ye busa se wo wa abusua hwe ne awo firi mu hwe ne awo tim no mu hwe won komodie hwe o mabrabo obi agina ba bi ogina ase obi mfu obi ho wo yale na anu abo onua no mama ne ye no busa se up to no obi afro se ne te sei adwuma na ado ho kodon ye no asem to na atena fia ya hwehwemu hu se omu hwan ne timi frɛ ne hu se wa John family papa anasa wo nyon family bia ya hwenkofo om se abusuafo no ya wo mu se de omu si fili ne hu se wo abusua anasa wo ni abusua wotie wo nua bi papa bi odu abraboma wo ye sofo ye ak bishop anwani sika pa ne kas ni made a wo hwe mo wati ni nyina babuja so fro wo fa ni mbo bra ni mbo a wo fa abrobetuma da no live one day be wa wo bra no no so ne ntem ayete se ne omfiri wabusua mu kura abonte sofo wo chance wo ne nchen nyeso aye no boni bi o etu wo abusua ni nie ebi ana kwaku wura ma ye wo abusua ye nim kwan e be fa so yankwa no so anom asuko se panyini owie pebe bie line atum na nso abekire se wo abusua ye tima ko akwa kwagu ya wo abusua do we have family ya shemu poto kasha no do you have family we be kasha yes we kasha no na nyina so kambo mani ye
yenche tifo ni arefo ne topic nso awo de abano ano den Peter Safmula to se na de dem so dan de ba na ye pa se ba ye manipa da ne ho so e bitum ye omo de wo wiase na do twasa na ya no nim se na chiachia nti ya na atratra ne ye obi wo a on de onimu an se ono de oye bia me dem wo busuan o ni trimia ne de kwa fa sei me wo fa ne yi me wo fa ne ni pa so mesi me ma me nwia na no store wo PZ ho no nti ya de busa se emu ne quality ne quantity no wo se na hu fa ni pada se ne bia wutie enne FM TV ni mante but YouTube ni ade no obi a obeti TikTok ni ade bia no me busa question se du me bia ese se wo fa area bro na obema wa hwe ni ntutu yem o wine service se ofa mambi was memma obi odwire gu nanu ma wo se ne se nika o mam ya eka kwa hu se edu me bia yentimi en classify se obi ni abusua na majority ene minority no ene yerwe etenteni titi na ne bibebe yo yentimi enya nkase obi ni abusua because me ne wo kasai obi wo ha na abusua obeto mu no wonya ni yie abusua bi nye pesami nkumnya wawedu na bi na sa woni adafo bi di agro na ko na abusua ba na de abusua ni si yete no se wo bo kontin be ho abusua ese wo kra de kwaku tina na mpanifo kasa wo se obi pe abusua bi ma akwa ena okomu awade dume bi abebe ni pe bi atutu afri ni fie na akwacha na danfo bi so ne de open ho no bible say me ba me dim na nso me de anyeme nto behwa no na nipa no na nya koka fie ho wagome ne ukase we nipa bi wo ka chenzo onko ni kuro mo obebu sase na me kopede ni maame ewu ni papa wu ntu busa na kopede asante wo kasa bi yesi ntifu ni apejafo eye kasa a asante aka nanso emu nsam no me kopede yen sa nti me kopede yen ewo me kuro mu ho na se ni se sa nipa ni busa obi gina nchen a onti nipa kura se sa de na wo kasa ko ne busa ni ye se editi na wo kasa me kopede yen enzemo wa ye ka no se bi de se we na ka o na we ni so kire ye ne yenso o ye nyina sa no ma no ye kase ye ka komu a ye bebusa se enti wo busua pa no a se no wo ka na so won kasa wo mu no sai na wo fa te du me bia no so bi toto ne maame ase a ana me so bi so se be wawo na toto ne ba ase a ya na mente sa ni pakurase ye kasa abusua kura abusua ene de yin abusua ne de wodwe no ho wodi diem wodi fi wo fi bam wo yade a the way nipa bi besia care wagwa abusua kura ne de yin abusua ne nurse ni a ye do koto hospital o kai se a nipa ye ne batu we wo mobo enti na duru asesa meka me ho na me koyi ma no wo ye abusua odwe no abusua kura ene de obaya mene ne tie yi wonim se mabusua maame wuye me papa wuye mini obi a mabusua yi metotwene wono so hu se no wo yi ne totwene de memenya ba wa ne de me de wo ye mabusua wo ye me de a eno nti wodi diem ene ufi ba me ne ba bia nam bia no eye me responsibility se esese ye den me de to me ho so dia ne du me bia abusua asem na ye ka no wanka sa hwe kwa du me bia maame nka asem wono ye ware ne nkoyi a ese hu manfo ntie sa asem wo ye wono obat na ware no na mo komanim ne sa wade ne nkoyi a hu ese hu obeja wasimo baabi ebebe mu so wode nkura ba wiase ne nkura no mo mfa nkosi baabi a ese hu du me bi wono ma ya na sa no ma na yire nipa enu nti na Yesu Kristo kan ne baabi
was a papa, oh, say I do now, mamma, no papa, Mudna Bonto offer. Was a rare, me mamma and papa, one and me mamma and me papa. Or more tea me. Okay. As a Busiani Nipa or to us. What to was say? Oh, Moko. Okay. What be any? Oh, yeah. You himself be free no. Sure, there be. I'll be a finny deal. Coco, a poison, it be a poison. One po, Ajanquano, one as it do none where you. It is all by me as one mamma from the Gabakawi. Yabaka say, what dear, Nan Suquabus was a way. Me mamma and me papa way. Me mamma and me papa no one more Mugina make as a more muti or more woman. It's a Busiani or Jew. That's it. Well, was a minion. You know, you are in the free Busian. Sanity, when you just say, can't quite a ya. As you was stretched out. Wow. Maybe I'm a cousin as I do a town and Capenasm. Okay. That was stretched out. Ya will draw it in Kwagu. We are dangerous. A Quabian and Hannibals were Lilios. Hannibal or cat dangerous was a Lilios. Okay. And to do maybe one more. Ye cabusia some of the air. Unia would tear me. A man in your what dream say. Seven were bushia with Timono. A queer fine. When ya, Yanko pointed the dome. Koyeka yeka of a being in Wofa from one grow. Of a being your baby. Nema were cutting granny up a can of mountain. Of a bonte backward and Toquasia. When Nimsa query mamma and Tiase. Who quite of fast for Bema Cranania jet. A yabusia. Of a bush ready, dear man. One Kaiser, Mrs. Ono kwa na hwe mishugu na sister bibi nti wakwa jankola ewo ofadi dia men amebi kura ka ba wan kai se eno kwa dumma aye me wo faasefo yi me sister ona bo amamedu ba bi se ona madidi amen na ne mai kura me kwa hwe omo achewo wo kira ma me ntuka nkwa hwe omo ofabi nya bi da kokuna se papa bi wo no odwane jane ba no ti akra no hwe na oyebusuani e baba eche papa no na nde se top ende ye tatal Semi mama ni me papa ni tata wawu obi timi wie so ne sisi se ade ona achi ade sanity tata wawu idu mebi wono ma nipa ya brabo anankola ya brabo te sa akokọ a ya pae no ye pae ni sa akokọ oso aduane si a no ososo no kwa no ofre ne ma no ebedu mebi no enkora ne ba no opam wo mo to ba na akoma ato asim abusua bi wa bonse nipa ne wu enye wu ne wo enye nipa bi abusua bi amaya nso omumu ente sa wutie mi a bra wu twi taxi no ene wutie mi a bra mi a o bra wu twi truck no wo fa bi ni fie kan ko kan si ni nyina ya ma wo fie o ma nipa ka bonten na so wonya ne boni bia o pa no won pa wa sha won pa abusua wuti obi taxi ko betu mama ba ko wow yes onye busuani akwago ya si ni pa nyina na ye se ka se omonye ya na ye de aka ho me sister e mai wo wuja mo ngua na so den obu wo pa ompe wa boa wo bu ompe wa boa ono ani ba wo no ne nye na nso obi anwa wonim ne ba se mo onka esa be predo se wutu osun agu e de body enter vision dabi asante de geni na nso ne no ma dane kwagu no ma dane enu ti se na wutie me na okon de da utiri mu na o ma me tiase na o papa tiase wo fa no tiase ya twimu se nti so da cho mu ni wa wo somfo du be bia ni mu ya me de bia meka so chance na we wadwe se de bia wo jaji obi o na ma bonten o ko wi ade wo jaji obi a oba bia wo bo adwaman wo jaji obi a wo ye no ma bia mfata du me bia susuka nanka try nanka kom ko busa se di nti na kure wo ye sa wo anya somfo ni ma me wundam o ma me no nye ni papa ni o papa no nye ni papa ni bibi ne fish by esro e be ti by am ama na kwa kwa ku bi be ma ba bom ama shabi nipa wo so mu a e go pega mo shabi wo mu badwam no so free wi atasefo asase so na kwa ku anya busua bi ama na nso mu anya danfo pa bi ama na nso mu a kwa ku wi ase fombo no so bi mu da okay ntobu ano de ne ho akodom na danfo yo nipa bi wo ho ma one na danfo se me ne minwe on ka ne adanfo wo se me ne minwe ye ntam
mframa mfa ntem wo be ko nye ni nwi ne maame ba wo nye ni papa ba but e kwa ya ode ne nam so no sabe aduane e hye nanu wo yi bi man se mi nwi enu nti e ho na Yesu Kristo ka kire na hwiafo nse me maame ne me papa ne hwan wo mu ne gira ha ya me wo bo kase dugagwe oni pa bi wo no ma na danfo ka so nko ya de ma na oba akoye atwa ni nwi Oh yeah. Ogwe tete wo. Yes. Yo woni pa bi wo ka chem se me kwakwa samwa. Se be me nkwa amemfa kwan so nkwa anadwuma mpon. Enkwa ya de ma na. Obeko. Ko ade chance san akora ayo. Na me ka cho ko meko. Ni ndi a me ka sa. Obi abi adwuma. Ne ma ya kwa sampafo. Eye wo ono na ma nkra na ye sa. Okay. Obi wa adwuma. Baton ne ma nyina se ne ma no wa penti om kotal. But I did kiti bio. Ya go bet ma so ngo. Nenso odru abonten de a ti na Santa Casa se obi apeba kwasea go obi aso pese obewu bi. Eye wo no ma oba ye kwasea. Duru be nya nkra ne na enya o. Mumi ro ye ya na de ni nyina kwasea se we na kwala bone. De bi ye musa. Akra ne wo no to nga no. Ne woni mu hwi o. Eye ntete ye bi na wo de ba. Atem de na wo de be di akwala no. Eno na e kosa. Nka sabe obi ato amo wanka po de sija so na o chama ngole na pani no mu kwati bi ya men ko aseka bi eda akwale chi hwa ati sa mu kro na so obi so ato bi ama ase na ahye no 2 cups okay ye ko hwegu ko du me bi a wo kwasikafo bi fia emane nya wadwen se wo nkoa no the family ni nkoa na wo ho komukobu sasa sikani asa bi ni fie dedede ye nnuane ne kasi gu fie hai enti eno ani na busua ani wo ba kokro kitu amu na dan a ne wo fa ase 40 ho apai ama nya nkyere mu hihim enkura na nya bibia na ebinu atwa correct so man to aso ka kushugu ya yeke from where here for my being. Yame the sorrows from them my here for my na kadiaka. Akade. Today be ameka sa se mo se. Nyankopon yi abusua bia nipa ba ko se wo e na fom twa pokoko no. Okay. Di sa abusua no sa nipa no ne tiri mo de a abusua nyamo bre. Okay. We are no akwisi nkran. Kosinkan. Na mo kwa mbu akura na se. Da bia Asem se apro. Today bia no adanfo bi obaba bia ye ko fam ho Asem Mpe enu mansa made mu de mo hukura nko kan se yi abafi nkutu djuma nyina mo na mo beye munye bone bia o no bra ba ko pe no na ya abro enso e de kase ye ka busua Asem a yenti ni nyina han classify se obi anya busua ebi wa busua ekoyie yete betumi adi adanse ye ne ye namfo bi di agro ko mu fie ye nim de ofa bia ye ne wo fa asefo ye nim ma me nwa bi se wankyere mu kura na unhu se nipa so masi aye ni nwa ba ebi wo pa ne mo ye ka ne ye ka ne se chewe se akoda na wa pa wo no wo fa ase na wayi na ma ana wo nwa ne ba na wayi na ma e die be pa na wa ye ya die ntimi se sa bibia okay na o ka wo mu nyina ne akonya so de ne apegya ye sa awade eni ye ye fe bo ne che ana brand on fa bo ne che na on tete ko ko bi beti ma hwe nkura ba ma ko 20 school en kan da e bo ne da nyane ma te du bi o be nkula bi o sintimi ma me ti ase pa keni ma me ne ti ase kagele kura ma me ti ase na nka wonni bi kura na nka utimi do ho to ho so ko ku ya ne tete o sabe pregnant ye ko ma na repo apa ye na mo sa ya sa we bia wo fa pati ya ka bibi kakra na no kwatu bronya duru ye ya sabe wuko ne o le didi bronya hwe enya bibi se wutam sika bia na ko ye o but fese eno akoshia ne bana o ti so aba o efe ani efie dane kura ka se tama na nsole ne nipa be ye ho ma ka se tama na me ma me ti ase na satam na ko ekasi ko di bronya o ye ko mu asante achim ga so ye ko ni group nkrafo ba masefo ba takwade ba chese bi e ba na obi an so ba ye challenge ani asa masefo ti mi bogala
ɛsɛ kumase ɛsɛ ɛyɛ friends ɛyɛ nkan kyɛ sɛ namfo saa time ne sɛ yɛ gas nso ne ade mo makwan ne ade ne sɛ ayɛ dɛ o maame wo hɔ nti wo pie ya me kai me maame abrɛsɛ wa o timi busa sɛ na me nyina ba na me ba kwa sa mo wo eti bi o ba ka no me ba na pie yo na maame asɔre no ba babu we see the time e ka sa time na yɛ kɔ sa time yɛ ka ne dance yɛ kɔ twa bia ɛdan yɛ dɛm mmarima yɛ kɔ bɛyɛ 40 single room yɛ kɔ ayɛ dan ebi ti hwɛ a ebi nara a twa bi ba saa o maame dan ba na o bɔ mu wada o ɛnso maame bɛ kasa saa mo nanta ɛnso ɔba bɛ bi bata ne yɛ kɔ kura ne sɛ yankɔda fie kɔ etimi ti sika kɔda yɛ dɛ hotel ɛnso yɛ ni nka yɛ meka maame nko ame ho minim sɛ deɛ wɔ tie so saa de kyɛ saa okofi onim ne okoyɛ nipa bi afɔ so abra sɛ ne fifira nya ka to ka ɛnɛ ne bɔtɔm yɛ anka nka wɔkɔ na ne maame wɔ hɔ a anka wɔkra ne maame sɛ be kɔ a anka wɔnim wɔde bɛ ma ne maame so million dubi nso ni obi ade man ɔmo nso so wɔ abusua yɛ kan deɛ wo kɔkora wo yɛ ma wo maame nua ana wo fa bi kora no yɛ sɛ deɛ akɔhyɛ da bi ma kan gye ama deɛ ayɛ kwatanya o te fie bi hɔ no ma sɛ bi yɛnsi abusua fie nipa ne wɔ sika paa mbrɛmu no koko busa wo ntɛmte pɔ bɛkɔ yɛkra kyerɛ ade pa ɛti yɛka abusua nnɛ a wode aba yi a abusua no ne nkora bata no so wadamfo sɛbe ne maame no a ɔkae wo no ohun sɛ ɛne Wofa Lumba ɛna ohun sɛ waba adwuma wadamfo no wei ɛna aduane a mede si wɔ ne deɛ de si wɔkɔe o na ɛno a wɔkɔe o ɛno a wɔso kɔe program wɔ baabi anane no wankra maame no ni wɔyɛ obusuani kyɛn ne ɔwɔ tɛnɛ yɛka busua asɛm a mumie susu mfa yɛ ni hwɛ sɛ mede mefiri asora busuam mefiri okɔn na busuam mefiri aduane na busuam saa nɔɔma no ɛyɛ taatɔ emu nɔɔma no ɛyɛ adwuma nti deɛ ɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ nipa dasani bi asɛ sɛ wowɔ hɔ ne sɛ sɛ bempere deɛ ɔne wɔbaa te hɔ ne wɔbaa no wɔbɛboa wo future a ɛyɛ sɛ wohu you should box wɔ kwan bi so you may be a test wife wɛ ɛwɔ kwan bi so sɛ wo ma bɛboa wo a ɛyɛ sɛ wohu wo papa bɛboa wo ɛyɛ sɛ wohu ɛwɔ kwan bi so kɔnɔma bebree hɔ nom a wonya ahwere biribi atimi sesa obi wɔ hɔ wɔtan ne ba saa wɔn akora na atimi kyerɛ se kɔtena baabi saa na bɛkora deɛ na ma yɛ saa na wɔn nyinaa ka ho ne nso mekae sɛ mebɛyi 2 years akora na mama ne susu boss ɛde sɛ mekɔ abɔnten ba na wode akɔtom mekɔ abɔnten ba 10 cedi adeɛ am de amena tom mene ne wɔ fie na ne 4 days na sɛ sika ni me ho sia na metiri bɔ mu sɛ atwa mu na so wɔ ha no a abɛgyina kwan da menhyɛn yi sika mente wɛd na wɔ kana sɛ ɔnsɛ ne sika ɔno wɔ phone wa kyɛ ne sika mu ya nso wasere na wura ne akyire hɔ akɔyi na yi no wayi 5 cedi wɔde 1 cedi ato so da de wasɛ ne sika awo sɛ sika no ɔnte ase oba odi se wa mo sika yes ɔno ni mu ni de ai sɛ ozu ni sika to abro sika ma ohunu sɛ akora nda to gyina yi a yure mu obegyina yi nso yɛ tete ya wo de ma na samri box na de ama na kyerɛ sɛ wonya bi asi ɛyɛ but obi wɔ nso a wosie ne kura no ɛyɛ ne ya ɔgifuru nsɛm ane yɛ ti abusua asɛm a yɛka ne nɛ no woto hɔ a na ne wabusua kɔ yi a mo bu nkotodwa danyame ase ne wabusua na ɔma wo kɔ yi no wode buo ne anidie ama wo mu ne wada wo ase wo fa enye wo ama me bu ye se enye wo na wo so ye mu a o fa nke be ye den ma me wo ma unye free mu enye wo nke be den ani die ne ebu bi afa ko ye tufo ama nipa emom se ma me nso awu ne no ma nko ye osifia wo sabe pe dan ya mo ma me dam ya sanke anim se ma me ko de ntifu ni wa apedwafo kanema de ano wo ma me nwie sha wo fie wo sabe janyame single room no wasama na kola one ne wo store se won ti menye ne ntina fie ho eto wasa pam ne se me ma me nwia no da na wo no ko ne ko da dan nim abreda no sabe onka ho o pam no ti sa no ma we se o mu sha na wonya wo bi ne o so mu na susu asem o chewo
no se fa no ma bla me nko nko tena sani ba nya de bone wate o ye wo busu nurse ni asebe de na me kan doctor ni a wo dwene wo ho ampa aduro na ne boode doctor say e ka me nko ani ntimi mfa emu metima bo ase wo be wudi e be pe kwan bi afa so na ya ye ne kakran se de be ya wo be tia wi ase anya busuani police ni asem ba ye o ma wa nanka wo bedem ase yesi kasi enye bibiem obusuani no soja ni asem wan tan koboko amu ni mu chewo trase etu fo ka che o sese enye biem obusuani no sem train you tena radio so ka che se broken heart e mani nku na be yiye enkonu maduro mu ne wan nkonu maduro mu obusuani okay obi adwuma na wo de application ko ye wan yo dwowo no hwe no san wo ne omna sam wa wo ne lumba okay san na te de adwuma ke mu aye made na enso so sha osume so pe kakra ma san di ba wo busu because wo ma wo papa nwa bi wa mfa ani nwa bi wa mfiu iti ye ka busua Yesu Kristo wo se wan ne me ma me ne me papa ko ka kire wo mo se me ma me ne me papa ni wona etie ma se ni wo mu dia na etie ma se yadisi akoya nim hwan ne wabusua enne nsem no akoso ofie apa won so betimi wa abonten no afra asim number no ye 0548 931 0548 931 0551 931 0548 931 and afi 0355 40 45 28 0355 40 45 28 0555 40 20 45 28 ofra on sabet makaye 40 20 45 28 0555 40 45 28 ofra on sabe kasa so na 0548 931 931 0546 931 931 0551 931 hello good evening Ibino mi abema amen to say you nyanko padum no Bible udini baby akasa free ni yanko tata breme ma melenda me kasa free atma ko yanko ya ni mame ya mi tira mo pa ma sama mo fen asa me huwa tem na na mo are huwa tema ko mama na si bia ti we be bia ta ni ta for rate ya adam se busia bi ma ko wa gini na si rate ko wa rate ne yuko na min tira mo Nyami shira won so we fiada boja ye oboa 0555 40 45 28 0555 40 45 28 0548 931 931 0548 931 931 0551 931 931 0551 931 931 when ni busuani o wo busuan do you have family yanko yanim hello hello good evening good evening odini baby akasa free jina yi ni yanko why hello kasa yeti o good evening I'm sure good evening yajo so asama mo ke oh my mane kasa nyina wo sunso network no emwa mpacho ofra number we ne best my pa 0555
40 45 28 05 55 40 45 28 0355 40 45 28. Do you have a family? O utuwe o abusuya frɛ na kyerɛ wadwene sɛ o abusuya numere wunim wuni abusuya numere wunim ko fu osu wo nkofo otini su ko abusuya mu asɛm no wo pagya ba akwaku na aye bibia wo ho. Hello. Hello. Good evening. Hello. Pacho dini ba bia kasa firi. Macho ya shami ya mwako kasa firi asante acho mmena. Ya mkuya ni Abushia obia enkone na bushia woda. Abushia obia bushia nsemu. Obia bushia nsemu mem tuweze mabushia ebi kemasem ebi kemasem. No do apa wasem no. Na so apa na asem. De wan pa wasem no wo hwe ohun yi wono. Ntimesome dia no wono. Nyame nhyira pa wa kyerɛ na adwene pa ampa abusua no de ɛtese kwaye ugina kyira eyu atunya komu a mu nsɛm nko. Hello. Good evening sir. Ore mbaso bunge mana me bafta ka me dama se nko ma foka. Na we the message aya na moto wo mo so a wunye ntin wa wa foka kra because we bit me out wa be after more bit no ba o ba jero. Na the way people say I was so we papa bra. Nti me dama. Nyame nhyira pa na onye okase. Hello. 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 Pacho dini ba bia kasa firi. A call has been put on hold. Please wait. Fresi 0555 40 45 28 0555 40 45 28 and nkofo ya krado so mbeba fidie ni so pa. We na ye. Hello. And when you so. Obi show mu a. Na so we na ye. Na o de tam akobo. Ebi nya ye. Hello. Hello. Good evening. Because I'm up to say. Awurade ayade ye won so e. Awurade azum na aso mo kaje ye no krapa. Ya kata busha mi sene blocha busha. Ke se de me ma no akata wo ye no. But me yi bi jan mani bi no. No do big kind bi fa. Me ya piane e ti fuck ka be se ko ka dance la sa dia papa so. Ni so no ko so. But you know that their mother more to feel. I said, Lizzie, can my money here, my money here, and more, oh, mamma. Also, was slow and and Scapa was minister. But, I just can't crack. I will say, well, yet almost be and yet. Kafra, busuan bi o monne ye ne o musuno. Emwa na busuan bi o kra wa wo breboka. Ye omu yi so sila omu chiru ni awo ye bi anya fe maami bi otime mantem ni ane ba ne be bi anya ne fe. Hello. Good evening madam. Yanko ya ni mo ba pa. Me say ebusia bi o hono ma apuro obema wanye obema ko to maybe o de bu o kra de ya o so be ba so e no be ka him Nyame nhyira pa. Esidem. Madam, Wow. Madam,
nyame onhyira pa wakasa pa wakasa pa ɔse o adamfo bi ɔsoma ne sirim kro obekɔ because ɔde na yɛ nua ama na timi ayi a kyerɛ sɛ asɛm no ɛne sɛ deɛ nkɔfo frɛ na no ɔde ne ɔmo asam afon ne so nkɔfo frɛ wo 0555 hello yes sir yeah jo so papa amen okay okay fire ni anko na tiesi abon de woni pe bo no ma o ti sa dan fo o be fa nse wunya bi a wa di na do de sun suma ti wo ye papa buwa na wa buwa no wo fa enzo ni ti ma gina no enye se buwa no ni mu o be so ya ade a be pia na me ma me ba ku bi na me papa ba ku bi ka se o so be buwa wo bi enzo nyi wa ye ayo ne kure pa na ni pa be ni ye kan ya ye ya de kom na chim ani awale mu a ni pa nya ye ni wo kan na bi afra no ni pa nya ye dadi no ni wura wo shenu o bo ma wo mi suma wo shenu o ma ni pa wo die o peso o mu lu so no ade ni yi aduma wo shenu ade papa bi ni wa ya de mano na ye wura wo ma na nkata ya ti nti temu abar nti ni pa ntene mo wa yo ko ni pa we are party T, we are party S, nti ni a wo chire na wo ti mu wa nti amma o ma no ye want to trade fire nyame nhyira pa no onye okase ni oba na gina so ache pa ne him ni anko fire yade fire ogwa no so ha dwen yeah o se nwan mo nsem no mo ka du me bi adi pa bi so ayi papa du be se o de bonia ye ayi o ba ye o we na bo amekura ye ni pa bi de ni pa bi awon obi so wa beti ma hu dwomu a wa ku sha ni pa du me bi akanfo he o ni pa bi o bet ma yo papa was men kan ju bi okay so ya kwa koyenim ubetima frɛ 0355 40 45 28 0355 40 45 28 na fe ya ko de akoyenim onzo fo adwenche bra do you have family hello good evening sir good evening sir hello wotemenka good evening ntimi amfa koto anyam fa ya de bia e problem ahomte de obi aye ntiama obi so ye papa esuru ane na ni nyina no ka ko sisen du bi a wa so a o yi obi papa wo study ni pa no so o se ni pa so mesi o ma me se ni sifu wo mu se wo ni ni patri mu de en se du bi ampa ntimi di obi ho adanse ma ne bam sa pra we de ne wo so ameka ne ho asem ampa ye ho etimi wo ho na emom ya na edume bi a yese waku ba ko obi pa wo kwan bi so na sebo ato nkyerama no de makoda wase ani ya bi wa no ba bi enye ye ya ne mo ya hwehwe bi pen obi timi ma wonya asem kora o no papa ye so obi timi hwe obi school pa last minute asem o be ka kire no ba enya asem ketwa oti be pa amafo afrefra mo mfrefra so nti ya besre o ze na kasa na e ba ye no obi e ka ne de na wo so wo de ye de so hello Helen yes sir good evening Helen good evening
evening. Udini baby akasa free. Because every take Udium. Yankwa Udium for. Yet you. Now, me see, say, program we see here. I say, what Busheni was scarf, but I want to me from what Busheni. Helen. Ethiopia, Ethiopia. You go, and then be master, this way I by there. You are here, be a minimum, you remember. Now, you know, nothing you Busheni. And then I'm not back to bed to release you. Asem ka India ni achemfo osi adesima wo wuye no na achemfo wuye o timi se na japade nyina na yere no pese wofa yes na wade obi abuzua mu asem obi abuzua mu asem jeja o ka na yabu ni be na afi yere koye header modini sa na ye ko because ayabusua bi mu asem but yedi abusua ho nkomode mpempi ya na me pese me de me etika se nipa de se unyi ska e de ya unu aba bi no adu ani ma wudi bibisa se unyi ska me bo abusu ni bi dia enkenya de se enken nwanwa nya me nshira nya me nshira wakasa pa obi din ne be ene ya mpa sei ni obi ya ante wa asem wonsu betima bo awura hello mama jo ya ku papa Mwaka Asem Mpe onyame kiramo. Amen. Na wonye mokase. Amen. Na abusia mo asem amoka de ewumpa. Na nyame se yanka na kore de obi abusia mo ye bisu mo de enye. Nyame se yefem se mbe fema abusia mo de enye na so abusia fo nso mo fo so boaye. Ba se me sha ye ntaba na ye so so ano ye papa no tu kwan ko se agri post. Ente umoko ya juma ne papa na wodi free mu e wo ho yeso so won fa ya so mba ye kurum so da abusia fo no ni bi so mo ye nto bwan kakra be fa ye ne ma mi na die ba ye ama se ye me so ma be tu kwan ni bi so na ba te na mpe me kai de bi fo de ma me nti me so ma me gire ne mba yina sa ko ye kurum ba ko se abusia fo no nya me nshira ebi se mam da so tia se kura mi ro kura wo mam nten se mi mo na da so ha se me ye ma ninti no abusia no obi ho na se woni bi na se wo boa mo so mo kai ma mo ye ma bi abusia ne bi na enye thank you nya me nshira pa so we sika ma do fa ma na ta sem tu nkwa do nja ma ho nkiro ba don pese obi a fo na o den san kan ne wa nya bi kura ba se o tu ni ya sa de so mo abusia ya me tira mo onshira wonso o akasa pa ene Friday ni pa free ni pa free dabi nanso effort on be making enti abusua na asem na ye kan eye ne nkura bata no wa bebri yes abusua bi wo mu ni bi nanso asem to wa sebe ye mu keka no mabom ama no mafa abusua bi wo nso asebe nipa ba ko ho ahinti etimi de sai munyina mani nyina enzo nton hunu tie no na ya na ye chirechiri ana busua bi won so ampa obi boai nanso nipa na oboai no sebe wanya ye tie ko ba sa no adane ne ni ahwe ne ma na ntribom ana me ko e me ye se meboa nipa so masi enso sebe ana busua bi won so a de oyeye no sebe abusua kura de ne ye de ma no ana odi yeye no so oyeye wie no ono so so ada na ya yes ba we ko ni ya ku hello MC how good evening. Ajo program na meza mpaso kakra. Oh so yango. Efrem ko kaza firi nsu tachebi. Na masa mono dia ipo na mo program ayaba. Echirese. Me makana da bi nkuwa 42 years ni. Nene papa ma menetnae. Na ibedru milebe no na me ni me maame me ba me maame efi ekurumu no afi abusua na tan ne se me papa nso o ma tan na me ko me maame fi na asante fo de yi isa dan ma me ni obi ne tuni maame nso a wi esomo a eye esomo a ya
ba ko pa ne de mo bo so bai na abedie mu frɛ busua mu atie si abɔnten ama ɔban Ghana ni fasa ne ma we a ɛyɛ adwuma sɛ ama ahokyerɛ ɛne ɔyɛ ɛhyɛ mu a ɛnyɛ asanketwa medam ase nyame ɛnka mo nya baba nyame nka wo nso ho pa ye kwa akɔyɛ nim yanimu a ɛna yɛ kwa ahomte o akwala anyini wo sifi no nka ho ba akwala nso ba nso so ko ye yie dia ɛno de na so wan matwa de sinka wo abusua ane abasa bi ba ma kwa ahia akwala bra ma bre no kwa nkuri de kwa nkuri sa kwa nkuri ne ba akwala we bra ma bre no but ye wo kasa bi so ye ka kire emema ma ya na to ye tirim me to ebe so abra kwa bi na tete me papa fie me ntoto bonko omo na tete se amese makobe po sisi na bikuta ni patanya ye bebe plan ma dem so ti ase enso kwa bi so no do mo kan na emum sa kasa no eni kwase pie fie ya no ma ne ba yan kasa nkyere ni pa o yan kasa nkyere ni papa to bi wo a wono de wase na no ye wo so bi wo a akọ kwa o papa de bebra no boy na nso bi asa akwara ne nim de da cho ba no de obebo bra eti kasa bu ayenka o papa na amo bra no de obebo bra eti ayese sebe previous odu bofre tutu a sebe odumpo tutu a sebe ye kwa twi bi o se bofre tutu a de bi ehye na ne eti se akwara ne papa na ye bibia ye fa akwara no e de hye ne papa nan no bi nim se panyi kojo bu ache ba wo ba bia me amana be yesi amana be yesi enti sa kasa bi wo ye besre ya sante ya soa ne binom ene ya soa ma ne binom eyiyi mu no ya ne ye besre eno ma bi wo ye nka de bia me kasa asebe o tempanifo mu na sa enframabo ne ba ye nka unimi nyansa pa ye nka ya bi sa na so ya bi sa ne ko umpa no asole ko enti ya kasa bia ne ye ka but obi wa fe ne wo be kire pusama kase anko ma me fie wanyini kura nkasa mbe ka wunya yi o ye sika ka ma me fie na de ba dabi because ye ni mo bi ho no mo a ne papa fia ne wote ne wakobu ayata kwame wakobu asina brosan sa hana me soa ne tete me hana me nyini ye eti se me papa wu a hai me so me sia ma me soa no eno de ese ne moje eti kasa bu ani kwasa e ba abusua asem na ye ka abusua ne de ne ye ka ne se chewe se obi ho ma kwaku ye ka yampa obi so aboa obi ti se de na o manfo ka ye na o mo ya adwen nipa bi nya ye kwaku nipa bi ho no ma oni aye pa so cha sa ma de akora bi ko ohine bon bi wo mi modi okay na me de ne ko ye na no ma so si di amana efa afama ba mi a me de ne ko ho no me na sasa ko ka bibi chem so obi a me that's because akora no ma me na de bia me da ene sei na na mo bi so na ma me de ne ko sa ohine bon na ye de abua makora no se bi sei isuku fi bi bia wotua na me a me de ne ko ye no se wo fa fun afrem ne eti ohine bon na fla pra ka je se nyesa na o papa tie wo ye boni aye nipa asa ka friend o ma sa because no na do ba eti nipa bi e boni aye e wo ho ni mum ne du me bi o a mum ye mfa busua nipa ba kwa de bi a wa ye en san kura ni nyina eno de du me bi a ne ha adwen because ampa ye nipa bi o nso asebe te se na ne enwa bi kan ye o sikani bu ani nwa ba ne e de ne hye akire saa de ne ko suku ene ne wa ye yi so cha se sa nipa ne se da chi bi oni wa ne se nwa ba ma ne hwe ne ma en sere enkwa ne bi wa omte it is okay so be di ache se me hwe mo fa ase bi na wa mfi me eti me de asan kra ni nyina me sew ebi a wo hwa no wo sister pen ne de wo hye akire saa te aduane ma ho eye obi bia eti de be kan se abusua de se de ne wo kan eso abusua bia ne na yi eye ne kre ne mmom ye hwe because obi ho na ye a wa ye nyina no abusua japade bi kura ne de mansa kwasi yi wo ne wako suku eti jiwe fatu kwa na nso nkrofo no abusua so nye de abusua kwasi so kwa ya akware obonse na yere so akanta so me ne mabusua me de bia me kam se me ne me family no Ghana ha sa no man ya fa tete ye me ne me family dabi because the American wukunu ya wo wa ye na obeware wo no wo be kom na ni nua ba na de ne hye chema ne sisi na akwa eti so ko yesa me ne me family na sesebe nya ba ne di yawa no di yawa wa ha den wa mabusua na kwa adua accident pa ti du me bia ye hwe ye ne abusua na ye nya abrofo no aka se me ne me family because ye ne ye family na wa ye ka ya akwagu
obu a yewo no to nga sabi nipa wa form nsem no ebi form so wan nsem ebi form papa nwa nsem ebi form na fofo nsem kopem time of struggle ya go do ba bi ende ya nipa no make wo mo ye bo mu di wo kromu an ye bo mu di an ya pege mu no so ye kire wo mo ba bi o mo fa so pa enne ye bo mu di a enyi eti enso ye hwe ne hu na obi anya ne chefa ya go computer so adwadi abaye ba na ye wo kire ba bi ye ba sisi Oh, Dabi ma bantem dodo. Obi a yes mumbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Tase, nana, babe, mama yempe baby ntuna. Na yenum kakra. Ni emfa delay ya kwanti yo no. Bye bye. Laughing the rabbit to the blood. Losing the bitters and Bemasa. Losing the bitters and Memansa. Bama, Brayansu Memansa. Luminansem, one time many power when you feeling what you and says up in front of FDA. I did your graphiatum and say, oh, she yay. Andesaba, and what more than ma, and came one moba. Oh, who said, and I made the Asemesio. Cannon pan, Nasana, Michiana, what me. A brain I didn't quano, Kingdom Garlic Bitters. No, more benefiting, me benefiting wine. Also, what told dear, Abra, the smama, Abrente, Nishuve, one antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and in the capsules, no young what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when Amawani Adise. Senior Nami wife company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules and tea. Say, Sia and Passway. Kingdom Ginseng Power Capsules. E many genia sumdie befi abrebia. Obebia o de poa how no. Edro bakupa wihiane tremendous capsules. Tremendous capsules. Esiesie uma uye obesima. Edro yi ubenya bi obebia yeton no bia. Kingdom Herbal. No challenger. Okay, ya kun akoye ni what yanzu nim se yikura wa. Ye kun akoye ni yanimu a na ye kun na ye de akọ ya ba no na ya ba de kisiri ko kubuache popular known as the nations and Wofa Lumba over Bishop Lumba ukiada for Asem Mpe Nipa ukiada for Asem Mpe Nipa ukiada for as ye wa ye mi wa madaye ni diriana go for ta etwie di ba be de kakra kra bibia be ye fine yani ma na ye kon ede akọ ene ye di kan bi twema ye futusem na amankofo wura ko papa wona abusuan twiti wo mu yi wona abusuan de wo mu asimo wona abusuan age wo mu agya no agya pade aboso am wo strike ne saafo nyina esu achese ne no aweho no ano eden aweho no an ani enyan pa ne ye free ho no kwaku aweho sam ne se enkora bi wa enkora bi ase enkora ne age years 6 years 7 years 5 years omu ko school yenhwe kwan omfa so ko school ne kwan omfa so pomba na Ghana benimfo to wanyumre ya omahunu bi nkura na ko school yengo hwemana sisi a experience bi anase oba ohun ze oba go through this experience anopa join here on Losing TV Facebook so to be join it nkwadai wo mu ko school anopa omu ko school and what pressure you go school no omu ko school and the kwon be fast wa go school so be just omu 19 so so madu ai ntina me say wow tie already so there fache me I just said me mau me cheche me chrew na wanya sa pictorial way no in your mind and it say yeah grow here oh brano nzo eyirem for me to man ben pa yetim say de wo mu nyina ne sese anopa yi o hwe me utie already so omo wo hwe de agya wani yade nti owo ngwasia politics yatikuru ma enkwada ewo whole west one ebio check it for me okay
Students are a war Avetakpo our voter region Ho West constituency. On a Bezrana. I say Bezra. Bezra constituency, I think so. Would I check him? Ho West constituency. Bejra. Bejra. Bejra Emmanuel. Makai. Bejra constituency. For your information, honorable, this video has been trending for quite some time now. Disheartening. Inhuman. I don't know the kind of expression and adjectives that make me usually qualify. Sadly, we are here with TV. And this is the routine they would have to go through before they get to their school. They would have to cross in some way a soaking almost school uniform. But ask yourself, sir, even these children, dear Baron so akwara soaking ni underwear. They said near Diana at soaking the Bibia Okosia. Then you have my Jai school to tell you, I did it. Talking of a man, a woman, if you grow all grow, sometimes they will pick infections from here. And I didn't go any idea. A baby uncurable. Yes. But you know, kill. Through no fault of it. And the idea see. I don't know. Na residents are a and some more can say, and performing them anyone who you know, or mwa. We say, idea, I think the ordeal and cry will go through. Just because I'm born in the United States, they want to be educated. Ghana, it is compulsory for academia say or go through a classroom a compulsory. Yeah, FQ basic. I say a yen shut. And yes, some quadaya more cotiadi. Now, who should your woman and son and quadaya cotiadia? I mean, now where now if you look at even the way I'm doing course school, I quite actually every admin course where I quite actually no who credit can't craft for that. Okay, dear Giant Connect because I didn't home to me yasen umfu and shenado as some quantity. Ushin sweated that more from 7 years or mumu not Ghana had a war, not yam funny solution or hina woho. And to the man for say, I dish in the school disorder, Mampanina pump for crania, young good trenia, young family pampim and cranem faso are more in it him, a patcho, somebody my oho, MC or education minister at the Ghana, a heavy, and many to him said, education who he has some of running your bonibia, or Monswa for to Abba, it young go be a bit to me train to a bimba. O mbeti mi afa up to Ghana yada so concern am avion musi ebe da ben politics time na no MPP friend say friend kasama for projando so for yes NDC for regional friend say mbo amwakon hene doctor esinka nkabomunti omommo obi a woso omommo akọ radio ni ebuza se die ntina mo so de blade aye show matade pay de abetutwa ni asosi die mtwe ni asere politics tantan yintimi invite se nipa na ba ye yere na mana ya de pass se ye medaso wa MPP ndi eye kura ye se nye medaso wa NDC ndi eye kura ye se nye masa ye nyina ntwi nanim na onye ni ye nye na nkrofo mma we enum nyina ato aba me de mani fras ye te wo sa na ma we wonya ne o se media wi aso pa agoto aba na nipa ni firi mabusu ana ye ne amepe amisusu so ba obetima be bibi se atete de na medaso wa ha me wa ha no ya tra ho dadadada na mi firi kro we mu bia ye prebre nyina ye nya mpinya minister nya president ni wi a still ya da so situation we mu na ni je be na next year bi mu no ana 4 years bi mu de go hwe mo franketua be bia wonnam
bone be na akura we wonim kasa be na wokan ye ti a politician bi en ti ye twena so akura wa start abrabo ko school offense you ededa na bum ansan wa ko school sa akura we benyini na obenya minister bi a wa hunu papa hunu de wona abrabom be de na de ne ade ye fa aba na ni so no nso nye bi mfama ne manvo because when share bi da edi ni ohun ye na no ano pese na manvo hunu ye di we ti wi ase bobra ye di we ti Ghana se ye mpanimfo nti obia ma ne kura so ateda ase abra no ma ne kura so obia timi hunehune ene o ma hunehuna ama South Africa kure hunehuna Ghana fo ade na ka otokura em se bi ni ho enti no obia ma ne kura so ano ye ne opedi atia kwa kuni ada wanim no so ye batampa na hwa ade wi na ade mpanimfo ho be che o mo a ne Ghana ye nam mu no kwa kuna ho ba jo na de o ka mo bia ka se na me de bia me ka ho se da na me ka sa se se me wakusa me pa me tie mo ni show ya politics di ye politics ka ba hunu gogo anu mana nyum ko okay ya be di asa ofi se ne no nyoma bi aba e se friend say me ka asem ni asre na asem na trend asem na nka se mu aba no obi o betra o studio na o kasa ko e work out yeah oh yes obi o ba o studio so ya MPP communicator so ya NDC communicator oba na asem na wo ka no unso onye si abrabo ni na yeah aso na de ni ehu di obi be kama na yesele na no host no so da from no wasere it is way such a thing to say you know musa ade ni yehu o wiase na obi abeka chem se Ghana be fa ne ntampa fira saka sa no ni pa ko ni ne wo tambe abaya bako nsu da wanya no abaya bako ama abate so MPP anko a NDC beba NDC ba MPP beba sana omumie no ye yen eti obi su ba begina ho akasa ati abaya wote so mi wani ref se na ban so ba na nsu o da ho sana abaya wote so sebe onu su fi wo kwa onu so ba bedi abaya obeba tam ni ref so se nkura yi nam so na eden nsu mu no moko kwaku ye won nsu mu owo bi e fa no ni minama na anye nsuo mu obi a na eka nsuo bi wo bi ho a opem na ya na edu me bi a na ye jepim no ene wo mu bi wo nsuo mu mi e dangerous ba ko e fa ni minim so wonim sa abo ana ayesa sonson o ta ho awa ye nwai mimim ne batima wura wonama wura wo bodim tie mu sese aye me yese ye TV na so sa de wi ko ku me srese ye nyankopon mu ane fi na street ko na na o mu a o mu he TV ni bebi ke na nipa be sun de we so sabe aboso na nkon mawo na the way o mo sia bomu ba ba ka sa ko bi asigana ene o mu kro mu o tukofo na ashan o mo so no mu dwane o mo nya boni bi school no mo ko wa ku na me ko horo me ka no mu twitwi seat ni so na me pentem na atena so na mama na mu na me tena so agba kwa na mtu se me anu mo afọ utu se me nya problem wo na sa na seat na ja na me na seat mama na mo ti du me bi na sha tare na anwo a kwaku du me bi asa asema make obi a wa hu bi pe bi sansan bi betima gugu omo enna wo sha tare kwa so na anwo na de sha e wo problem sente kura ba sente bi ba ente nkulai ma wom enne nkulai sebo munya du trophy asi kwa o ma ya banivu awie ente tsuso pa se nkulai anda wa ehye wo mo wo mo de kwa akotre suku mu ho na kwa be so na wo etu o mu hiti na betuma tra ma sabe o ma anda wa na wo emu mema robo bet abo bet e wo wie ya na ya pon na wo sa be ya na wo sa betwa na ye musa se escape of people so some movie mo reda adof hetra movie bi sa na e fra ni mo ya bi na nkura ye wo face ya ti kura mu ye benyu obi ama na betra o so ye MPP communicator ye benyu obi ama na betra so ye NDC communicator obe defend na ban abetwa no obe defend ne de no abetwa no sa nipa mi enu enti me meto a me si kore mo ni show
akotie money show politics na video no na auto mami wo na auto electricity mami aba bia ni mfa so bia ni so me maka me se wo bia wo politics ye wo kasa bia wo ko ho ntokwa no ni interest bi wo baabi anya no kura na wo ka kwagu me be se pipi ni andi so mo communicators e on betra morning show so kasa no wo mo no anya no kura na wo mo ka ayo mafu na mo de nam ana mo kasa because one na ban any power e ko mo de no ana de ono so te so anya no ho a no no so wan ka bia mo na ban no so e ko efia e ko meku no e do betra so a ayo mafu wa mo be ka no kura no nipa mpa wasem na kasa be preduasa obi oye host no obi abetra se na minister wote so meka na sa because waka me metie na se wo so penka bu mu a wo se me mo e dey asem a wo si grade hihye o mo de be wait o maybe one give be chew na the evidence that just a grade hihye wait o ma be ye serious ba ko ewi ani akwa kwatra adehyeman yes ye kwa concert party dabi enkotua sika bia concert party so pe concert party edu anopa hwe morning show de also be hwe na obenya serious ye ni serious ba akokwa wo promo akwagu me se me host wa morning show host na me ya ya e ka obi be ka asem bia me mahu se wo me program no person me trend na me trend emwa makola bi o tie agura ase te se de yehu emwa me nua bi a o te se bi ko ketuo eti asam na obaka nye serious agbo bi na person edi ni ha eti me program me ma metra so me nye sa no ma wi eso na de ne ka obi ba betra no aka asam se de pani ba o no aka asam se de ni asre twetwetwetwe ni aboli de se no ye serious ye de yehu baby omu free anu baby omu ba intervals na wa bia o ye betima ye bridge akwasi brenya ba nko ka conference ahoma ye nam su hwe kwa akwasi brenya wa adwen kwa ya omu fa so omu ye sa de we ye ne steps minim se ba ko da baby ahoma ye nam su on hwe kwa ya omu fa so se helicopter no mo de ye yo e de fa so intervals na mu wa enso akwasi brenya ya manipa ko tori se yo e ko fa so ma ye neje iti dia na ye ne vision be ne wo se insuo we intervals wo me fanse endu be sa hanen me fanse e kwa mu akra wo iti ya ntima anya bridge bi anto so anwene nkrai ho anwene wo mu okro mu ho ya wo mutu aba na nkrai na mu nsuo iti abo ye friend se wonini anananka anawoni minama scorpion mimim emwa hodo emwa nnamu enkola minim sese na etie bia no ye mu sese mi hu se obi akuta ne mpaboa de mi hu ya ye se books ne kuta wo de na mu enti sa o mpaboa no no ma nyina o de na nsa ne be bi ze book ekura book o ye ekura mpaboa kwa kwa na me ne papa wo wasa ko bi ne fro insu saade okay wasa insu saade okay I think so mo enim kromo na papa to koko ho no sa do koko to ho e mi base ba ko a yesu an ho ne yete okay wasa e fro nsu saade ba ko me papa tu kwa no de mi ko ja na danfo bi wo akurase wow ko ketuo wow mi papa me se ne wow be tu wura ma wa e wo papa ne ma me awarja ye ba e papa ka cha ma me so ma me fa o ma me fa me ko okay ti me ma bre yie o ya dawo papa be ko bia no o ya dawo papa be gam papa be ko bia no de ko ba bi o ko ana me ko school 2 days no san free wo ko bia fa wa isisu be ko tu ene no akonya na ye tra so no e ye bo de entente ye twa na wo te so ti bu o kwa ye kwa ya ko tuo mi din na mbre na ko bia ba se papa free ho ni asa de me den aba chu school aba sa chu school me ba se me enko e free ya teme ma bre ti ga bi wa o 2 days class meet mi na me ka chawo na me galam se ya o mu tutu me be start to galam se e wota ko aboso na mi sha sata na ye free ba bi golf sa o mu ni takọ aboso e bi o me glass so mu ni mo mu sha se free ba bi golf sata na galam se nye komo ene na wo ya is scatter
Nubia asoja fo na press for start garanti so aje o eti no sa papa timi ka tem ko te se mi to ngam no mo de sa o mo yi no suppose na o mo de go gold no enu nu o mu nsuom eti o mo ba o mu nya hwen fa because bibia ko she nsuo na se na me ma to mu na kwaku mi to mu na mi nim se wo to mu na se ukọ na sa kuro no so na mo me dangerous fire abo bi e friend kokote I dangerous pa mo I say we don't break on. Na kwaku me papa ka say man ko mi ni o machi nwam because aso da fa ne ba mo ban so a e ya park kakaka te say stadium it wa mo ba say ya aso da fo no e je so o ya fa na do no man wura so no na wo to kwa ye ni mu ko e je papa sa men ko na me tu to nwura ni na o ma ko na asem wo betete baabi no kwaku metete baabi no me ko ya ko ebe wi na ayra afei omu nyina ba ye de kanya na berebe ni e number ui kwaza mai me ti dua bia se na wode wo na me to na omu tuku no me de kanya kwaku nam se da what's not there yes kwa yen ka se ko no ho o tete ha ya no mo ba no mo ya o ma hu yo mo sa ko me se da me de minimini se mo enko ma ko da kura ke to ya so die ba na yem hihie kura o tu kwan enti me aniya ne sa no mo bi ya hunu abre enti na me du me bia me ni bi but me hu obi a mu se we come de te ya o man ti ya o man problem ina no kwa kuna papa de me ko jana na danfo na kuro no kura ye friend tetekura okay ne tetekura de wo imura bi so do nsa ka ezabra se be kata abra kata kase wo kase ya no mo tinkura no mo ba most of them no mo na ho asai no ya na fi imura wo okay ka imura ba fa mo nya de enti wo behwe wo ba se ya imura yi na mo bi e from bomote o ma se ko tra no mo so ho pa ye ba se ya efrekura na se ene papa no ya odi ko ja ne ma ye nem wem kwan sa wo bedu ansa na wakofie bim akodi nsuo agokoro na ase ansa na na ase awo na mpaboa se de wo ba sha wahye ne mu oya duta man papa ba na me na ho ya se adum bi na nipa kodwa ai adum bi na abo nipa wo kwaku eti medu me bi na se me hu akola bi na ne nika da no to no ye no me bi ameso wo nim ne awo ka wo mre o me musa onim so eti sa no ma we na nkra ne kom no minim situation wo ya wo tina me mani abre no emu ya Ghana for pani 40 krai mu sika kese ne ye bodi gold akese ne ye ka e je se ye wo diamond ya nya wo ye ya ye sei aban bi da ye America ba bi di sika bi abra Ghana o sa no man kwa da na metan America ba abra Ghana sika o Iraq fa abra Ghana sika o ko kan sa sika na ko di ba bu kan chen ye fans no wajibi eti sa no ma we ye mu sha so de ye Jimmy Kran Ghana ye nim hwe kran ye ne country bi kran na enkamum se ye nkoda bi wo ha wo mu ko school na nsuo no madaro ma China na ase bia mo maboa ne enye food bridge we dey emma wo mu we dey just seconds wo metima ye ye ke mo ba bi kaka amfo so fa dey enye bi for the sake of nkolai ene wo mo to Ghana for pani for che wo ko try ya communicators e ko tra TV so a na wo kan sama ye besai wei te Ghana so ko to aba na wo sa ko kasa Ghana e be ye Ghana be fa ne ntampamfra wana ka che gwa die hu agro bi wo ye ni so agro enti no obi ade bia me se Ghana obi aba be faifo obi aso be hu anu twa obi abedi atam e wo Ghana because no ma ekoso no kwa ku hwe sa no ma hwe ya wa patem didie nko a kwa ku hwe ni yensa nko na hwe ni die ya Ghana na nkura ne namba bi si ya yenhunu ni aye ka akire omo no yentie ni akwa akosi ewo Asem Mpe ya na asefimo drobo Sampa Sampa na akonya ato se busua mi no ma che omo akon omo ho saa na omo court na omo yi na omo besiesi omo court santi ase anya adwuma yi na omo to no ma dwene ba se Sampa som yewura sante hene ti yemfa meto na sante hene nim mu amonti asem nim ye muntie yi na omo aka omo bom e ba na sante hene nim
a video ne dam frama mu a obi a wo hwe bibia hu se ahemfo mienu a epre wo Sompa ni nyina begina otumfo anim onza Asante asem die no edu begina ahemfo ni nyina anim na yewura abusa wo abusua dua na wachechiri ma me na efiri ha na obeso ye ha na obesom ha nti omo kan ni nyina eye live uko YouTube abehu ewi ebusa wo hini wi oso kan ni die nyina eye live ubehu omo kan ni nyina wi a yewura de gu nsane ani no no hu se na ewi na besom ya mpa we ne nim ni kuro abusua dua nti we na sefata yewura bua ya obaako no ko ya so wonte ne ho ase eno se mo na mo amabom di aba ehunu se mo som te makana mo nte ase a de yenyan to ho no mo asa time so mo de court ni so wonte ase no wode court yakobu asem no ehwehwe mu no a na abua bo no a yewura ka so odi ade enye yie no ena afi de court abua na ode amane a yewura ka che so odi ade a ebeye yie no afi de ekoba ya lawyer woye ohene no a ene odi ade enye yie no lawyer ne ko gina mu asem ne bubo no ana aban ne dane ya NDC bae sa lawyer na isi waye ebono regional chairman nti ene mi nipa na me kodi asem ma no anye yi ne ma be chairman dia e wo se me boa no nti aferi e mara ba se ni ayodi ade yeye no yetim fa police mo ne ho ban yetim mu bia nti aferi ni odi ade enye yi no na atutu ntuma odi hene ena yewura aba bedi nkomo bi na nsana sante hini bia wote so bedi nkomo etese yi no se woni ma bebu a na ese bibi yesi baabi na ese oya permit ne mamfo na ese oya grant se afedi agiyuyi yede ya kanfo mantin so bi bube kasa wote a wote yengotie ni a Europe so tumfo si to aka ede a che Ghana aban ene ne manfo no omowo sebeta frache men ya himfie yendie mra sisiye wadana na de yantie di tumfo beta ne de jani nya bo si tie samjene beka Shuba ko ya ka so ode ne ho ba fo de o ka so o tie di tumfo beta yo ko bia kuma wo ne ho ba fo de no aka so o transe tie de samjene beka don se ko fo ka so o sen ya san to o ka so o sen aden na na dru baby na de emema nyina ya san to anya jisen ko fa emema nyina ya ma ene emema kan ma o aden enu na ba se si ama nsemfunu ne ne ma ekoso sa tumbo se sa ne ma akoba no ena ya ma ensema ya ba enfote nyina enya gwa eba yes mama ya ntie ho ahihye ne ya sa na baba tumbo turo de ma ye ntie ho ehye na de yantie di otumfo basa ne de jani nya bo si tie Shuba ko ya ka so ode ne ho ba fo de o ka so o tie di otumfo beka yo ko bia kuma wo ne ho ba fo de no aka so o transe tie de samje beka bon se ko fo ka so o sen ya san to o ka so o sen aden na na dru baby na de emema nyina ya san to anya jisen ko fa emema nyina ya ma ene yewura se baby adru ne kire o sa akwose sama ne ba be ko hu se ma no wa akokoduro firi se sebe wote opoto so na wajapade obi fumaje afiri nsem ne yehwe Asante ahemfu bebrebe ni nkura ahodo a esum yewura na kuro mienu miensa pe bi solid bi be cassette ya ohempo odi monim e kasa cassette ya Asante waye ko mu saa because oye panyini nti na mo amoka ho bia ntimi nsefede a ene no ohun se ne manfo atwa no ho ahia no moye ma ndi oso opema e de omoba bedi ade to be honest nsem na ekoso no airtime se obi bechia wo hene kura na ohene bi asole se aden na obi abechia no police fo na beba na katia na obi asole se aden na police fo akwo no no ma amaye ho ase utane doso bato ya Asante fo kasa enye hwe we obi be frɛ se muye mu na kofa ndok na ye den muye bi bate to mire bi a ade e wo no wo wan to bo amu ani anya den ye beje eno no aye enye hwe wo abusuoma ye mu no
enye saa na waya me ade ajapade abapa de ja manko wanya bia wudi hia no etomire bia fa ni eden ko ade ye ode aho manipa hunu ni mistakes na mutimi nkonkom anim kwagu ehono amu na Sompa kuro ya ohena yewura ka so ngodi ade a yesi ye mani ni ade no na hemfu ni bia wu opeso okoye yi nanso osuro na ode abeto yewura anim na o se sai yi no one ne na ekoye ye ntie ne amamfo ne ka ye kwa yi yeni yana na ebe yi ana yi na ebe no yeni mpanimfo na eba inti ebe ye nyansasem ni ya yi ponchi bia ponchi bia na me ponchi bia obi chawo ni edo baba edo be gusuma so ya mo se asante o man asante e o man ala o te ko so na so ani aso bia boa na na afọ bi hye bia yesu ejimi for gidigidi ya ko Sompa ye ko yi kasi pa mana na ba aponchi bi obi di bia no ya ba Sompa different colors ya ba Sompa different colors edro ni fra asante o ba ho ni Sompa le firi ho asante o ma ka che o ana amuni momon chase se asante o ma pe me ba no mo chase abrofo kura ni o ma kon ya mane ntokwa ebe yi watch out asante man ya ba Sompa life and college ya ba kwagu jabi wo a eso na ya hwene enum no a ede nsem akese ne beba na Ghana mpanyifo nda bia no ompese ne mansei ne kamera ansa na panyina sole afre soja afre police ni asa de kakra ye wo no ede akosolve ehaw bi a na nke betimi di sima pe asolve o kan bible ba bi o se wo ham anu tue ede se nsuo ba foforo enti ntokwa ni nya no so enya nyireye be ye atwa so enti tomire bi a ade bi bobo ba ye hunu firi tetetete ade we start ye nya ne o tetetete na abrofo abeka kakra na asandefo na kakra na hemfo abeka kakra na ye atwa so na bi hurubi na bi ye kakra sa na anu ipole kotokoni we no mo yesi o mo ko berekum beduru ya na mo ko bobo ayese a waba ha aguro ye wo santini ni de hie no sekan na sim meja na dum ya nganwe police bi ya meginam ya ntwini twanti ni odi awu no wo ye proud say ba sa no watima kum santini de hie kina ekodane na asandefo kokum business ya enusu be ye na asandefo no de asanti din ye nye de wo wi ase da na no so akofa asem foforo de aba ye na nimire ye de abeto so se kwaku una ye panyini hwe na ka bibi kire manfo no ka bibi kire politicians no ka bibi kire president no ka bibi kire ministers ni police mpanimfo no mu manna nyansa na se ya na start ye kuro we ni yejo oman we ni yejo na nka ade we de se de kasatwitwire ni akuti adoso no ka gi yoi dadada enso ni ama me ye ma hye me kasa bebu a yewura waka no ete se o papa ma go ahead me twi kasa mu no ene me nti ase mu no ete se obi di ade ye o papa ye ne ye nada kro aka chem se me mane mo ese mutimi tena mo bi bedi matem da bi ye hwe se me na me meka bibi ansa de a then ne mane ho ode ne wo mu no betu anamo enti nye peche saa na ye nyine nim se otumfo ye obi a o kana no tumba ade ye ne nye kura so omfa ho ase omfa ho ene ono so abie na no aka bi de na be ko so kina mo ma ne nyansa no mo anka so ofa anka nche kwagu fa futuo kakra twi mako nim na afi ye ngo du maybe I makase meme now ye nipa se me pon kofia se so bi to ho na wada ni ntimi na sa ti me ade be chia na meta da pa ni nyina ya na tam se du maybe a obi be kase me se TikTok na me hwe di sua na me hwe ne kwa de esire na masire ya ba wo mu na mafa sani isuani oku bihwa TikTok de hwesebe no ma bi office e ono eba bwa obi gra de hwepu no
ba me TikTok me hwɛ ne tie asɛm no de obi kae ne nsunsua so adala ɛne de ɛkɔ so no fa mu aba to obɛtra ase ya ɛno ana meka asɛm bi sɛ tamana me mɛtra fidie so nkasa na mmom sɛ wobɛtra ase ya yɛtwerɛ ma bisa wa na nka wohwɛ so na woka sɛ yɛ waa wo man de bia na ɛsɛ wosua adeɛ sua kasa paa abuda mete asɛm sɛ ɔpem so aka saa asɛm wei mewurɛ hɔe na mede yia wo kakra sɛ deɛ akɔdu ama deɛ na wɔkasa ɛwɔ nɔmadu ɛyɛ sɛ asɛm no ɛde adu bunu na kwako nkyerɛmu a na wɔkyerɛ ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ ɔpem so ankɔ hɔ mo a na mo so a mo nsɛm na mo de baeɛ ɛna wɔtetera no so obiara nka n'asɛm yɛnhwɛ ɛna obiara bɔ ne nkuru ɛna ohwɛ mu pani akasa ɛyɛ asomdue kɔ so ɛsɛ sɛbe aban bi kɔsesa na saa nɔɔma na ɛwɔ Ghana kurom a sɛ maban na aba no mesi kwaku saa nɔɔma no yɛnyae wɔ kurom ha ne yɛmfa ba ne kura nto baabi a ne kura da hunu bi da sɛ kɔɔtɔ abu asɛm na obi sɛ mentie kɔɔtɔ ne mmara da so wɔ kurom ahwɛ no sɛ maban na aba nti na mu wia no maka kyerɛ sɛ kɔɔtɔ ka asɛm ayɛ mu so na sɛ wɔ obi yɛdi no na ɛwɔ obi ɛni no enti me maka saa asɛm sɛ mo ahwɛ yie Ghana kɔɔtɔ ahwɛ yɛ bɛdu mmerɛ bi Ghana kɔɔtɔ bɛfrɛ obi wɔbɛka sɛ wɔma kɔɔtɔ na ban na ɛwɔ soɔ wokɔ aborɔkyimam na other countries na dabi yato abawie mmara nyɛ n'adwuma no maba bia na ɛwɔ soɔ kye sɛ Ghana hanko a maba na ɛwɔ soɔ asɛm yɛ ba yɛaka ho asɛm awie mo antentam mo ma so de kɔ baabi ɛda no hɔ na akɔtɔ ɛkɛdeɛ bi abiem kyɛ sɛ maba na ba na mpatwɔ pii wadaroma minister sɛ ho a ho na ɔkɔ soɔ ne tumi so kyɛn mete sɛ ɔpem so ɔka kyerɛ sɛ mmerɛ ni nka so sɛ pani ka saa asɛm yɛ wobɛtɔ ne kura so ne wɔka ɔno no ba na kɔnyɛ ɔte sɛ yɛntu no ba wo deɛ bɛdu mmerɛ bi no yɛni nka so mfie nan sɛ ɛbɛkɔ yi ɛfam anaa ɛbɛkɔ soro wobɛne ne wahu na wowie no ɔbɛkoto no abɛka kyɛn sɛ nana na woka ne nyinaa deɛ kɔsia ne sɛ yɛ papa president asɛm wɔ yɛ nua yɛto aba meto manto ama no meto ɔman yi mu metua tax ne bi ɔmfa nansi fam wɔ saa asɛm wɔ yɛnkɔ gyina ne yɛbua yɛmpɛ sɛ saa asɛm wei ɔpem so akasa mpa ne na ɛkɔ yɛ yie deɛ nanso kɔ bi so no ntɛmpa na wokɔ ɔmakyɛ president ɔmakyɛ ɛsɛ ntɛmpa ɔmoma mmara yɛ adwuma mi debi ameka me se wo yɛ president a asogyafoɔ na polisifoɔ ne buffalofoɔ ne wɔn ha de a di wo so obedi nkwasi asɛm no sise kura dem ma sɛ president John Dramama wo kura deɛ o tɛ mu ba ko pɛ na ko di udi ya de fa di udi na so die mra ye bo aba so ye tɛ fidie so no ma wo ye bia ye bo aba so ye ne ba tɛ fidie so ye ni obi atem sɛ aba we ba dabi de wo ye de ye ba bo aba so 2010 the same issue happened at Ames Abreso. So what I say? Emma Yura Kasa ya say at Ames Dimirika Adianche. Hey, watch it. Buy and one Asem watch it. Because wo ba no open so. Yeah, wo open so. E don ma okura no. O ka say anyi yo. Kuro no mo wo na mo kan bi no no. Wo ba no open so do be hwe ma asem we. Enke yenye na so prantempa na. Me say so mo ye press conference. Okay. No mo di atem. To be honest, ne yankofo ni bi keka ne bono ho no. Saa de na bi otumfo ma kwan sa fe de ne ye ba bi amra. Enya asem ba o. Enya asem ba. Because aburofo no bebere no a e wa asante. A omo do asante do so chen omo ahu no omo wo no. Esiemfo dodo no a omo do asante so chen omo wo no. Enti adane sa emmoa. Di ya anya numdwa asem o. Wanka obi anti no so wonu so obi yo papa de akọ. Hwase mo waka no. And at the same time was say ye no so no ne na ekwa akoye. Enti wo ba behwe, wo pe so. Dabi ntempa na. Ate bo mo me fa politics asem no. Ye fa bebia da no ne kura ne adwuma.
sa interior minister ne sa MP ne asa ho amwa no wo no ba sa wonya no ma na wo ye na borofo bi wo kroma ne sa kroma fo bi wa bi so a ye ne ye benyi mu Ghana anom especially be Kumasi a ye ne nipa bebre na te ko yi mu etu amasa bo pim so akasa kasa oni ni kwase nke ba sa beto dia entempa na yesre wo bi bakasa ye ne yati ayi wo wa na mo na aja mo kasa manu dudwo ya no no dwo nkura me kasa asa Kwagu asandefo pe kasa but ye pa asumdie so wa check ya ye pe kasa ba ye pa asumdie enti aye nipa bi se ye ho na enya de na anu ya akwa abrantie ye mi ofase ye wo ahwan ha nka ye ne maame ayi uhunu asante mema wona epie free go so wa hwesa video no nka wa ye ne maame ayi ya asandefo mrantie bi free go so bi free kakra bi e be hia ha no ufiri sa agi yo na kuro bia so ya asante a wo be kwa kokan be kan bunu ni bi oye din edi ne here ba bi be tama sa no mo ya gwa fa so da bi Mr. Nadaroma wo ye show guy e penasa won tama sa yi ya say ye nwa be ma ya original minister ye nim say kasa otie woni papa nkasa ache kra ache ntampa na eno ma ko so no wo fa ne kwanko ya djuma ho asem twa obi a wo so won tia se bia masa ensa wo me ya ma hia fo nko o prison ho wo kwa bu chi mamu a akuku damfo mu osika o mo nsamfo mu di o mo dam akuku damfo a wo kwa America mamu baby o mo yi wo mo main prison wo ebi wo kwa isuom na prison wo kromo osikafo mu di nsamfo ebi dam ebi MP ebi ye president ebi ye musicians ensamfo mu di o mo dam no pardon say ban bia ko pardon ama o emra na ye adwuma dam eti so so want to say no President Mama Wadaroma mo masa asem we opemso nko kromo nko ka bibia mo na mo so ma sem bae de da na o de to ye no mo ko court sa na eti se no kwakwa na me bisa se Ghana court pa edumre bi menka manfo ye aso be ka ya ye solitia judge bi e ma sabi nyame amfafia e wadumo court bi ho nim so ohia ni ba nso na ebubu anu se e no we se yango dem me se ne se me se aburu ni ano sa no mana koso sa mana nipa bi ti kromo adi nsanfo a eti na de bia me kase wo ye no enu ne adwa ta ba bia ne wa sonson adwa enfa de besi ye besre mu ma enfa fini ke kanwa bia meka because the wiasisi ko no ade na se ye ko na ye kasa no ma se du me bia wo ba so bi she court pa o na so sabe o pampa samba wo ba so bi she court na so pampa samba ya besre we ye boya amodi ayenka wa pen so de ko ba ye yes President Mama Nadaroma 4 years show boy they are no ma wo ye no binim se se na etie bia no wo ye papa ye beka wo ye boni ye beka papa no kra no wo kra de wo ye wo hu ye tie ye koma eti sa de wo ye ba mesra no be bia ne kra da no o fanto wo nya de bia se be okota obi aki na sa mabanya ba na ba me kwa kwaji wei me de na ba me kwa kwaji wei MPP ni ndisi sa ensamfo no sa kasa no wo munya sa kasa no maba na ba ntino se maba ba de me kwaji wei we so se maba na ba de me kwaji wei sa word no ya nya ya ke du me bia na matete yi bi yesi na zo mate yi ba yesi friend the base se ke ti maba ena nko mo so wote o mo a enka me ma ho we no nyina to agu no mo kwadwo ma ho me kura de no a na da fe du ofro du otu aka o ni wura so kura na nam nsuo kura na nam nsuo na ma ba be ja enu ntia eto abama kura na nam nsuo pa be cha radio so TV so e ke kansem hunu eno ma ho ehia no mo mi ahwe so nka ena ma ba na aba ensamfo sa na wo Ghana ena sai opani na akasa no wa de na akasa no opim so na akasa no na se wo batena ho na bedroom mebi na ekoba ne sei na se bedroom mebi ne ye bonto a se mo ne nsham sha na mo baje mo ba che kwa mbafa so baba manja baje mo nsham sha etu we dia asem we dia ye kwa gya ne bua entampa na President Mama sorry achakra won so ne mo mra manja
Emrande na ka aponchi bi obi di bia no ya ba sampa different ka ba sampa kurumu aponchi bia aponchi kasa dia e wa yi ase dia ese ni musu ayi ana yi na ya be no wa mo ta sante su butu ache e ba se ya wa mo ta sante no su butu ache e je ba ya anka sabe mpredasa na ka butu de nipa bi pe no but me say Emma president ya wote so emma saadi o mebu mfa so ya papa John Mama ya pe wasem pa o ya president am penasem no matter what say me yan this ni say me yan this ni the body ankasa me penasem because we communicate with him kasa enti saadi we no on hwe na ntempa ya no wache ene ya papa muntaka so na interior minister me boa na daruma kwe mu enu mu nati kro mu a mesra mu asem we de opem so se be mpredwasa what ne ba bi oba ye so obi ankasa saa na obi di asem wa manjia wo manja atiefo tie saa asem wo ye sahini bi ba na se ye ka saa na oka no wase bi de bi ni wo bi o na mmom no minimum mera no history ni minim eti wo se wo de a but ka wa busu asem na so ka wo de ni enhwe eti so obi pesa ayira we se media no discuss any shame diswa ko kanska no wati na obi aka twa no wonfa wo se menti ase na police ni minister so didi achi ye ne say chese wono sa tam ne ko ba no na ban enti wono sia wo ba na ba so e no so anya ho e no so kunko e no nam kromo ne mame gasem cho opani se asem we se jikinkren ya wa nam so ko ba no umfa ho tototo wo ma wo abusua na samre wo se nganga na mrache no court aka akire wo se court na etima aka to se enko ho enya wo dia otuntuma tenaze so wo hene na court na mo se ye nyini ye nsuro asem ko wa me nkasa achire no ese na obezo okache ye mabunu no enti kina mete se court kura bu akura bi fo ne etimi de sa akwa ne kwatuma na bo court kura dia akwa na hwa ai akwa ye nwa ya okokuma krante 3 years sa aya manfo ya pa wo from abo agrante because we sa no ma we ya wo nkran ya hodu omo wo kwan ho chese wo makokum panyini pakeka atobi enzo ase obi de wa chene de na sete exam na ne ono no manfo ya wo kro yi mu kwaku eti sa no ma we be koso no obi de wane na mo na ye na adwo ata ma ne akoso mbaduma ye ni bi no eye ya wo kwa hey shut up wo kokoto a ne ye tietia wo di kwasasam ne ye de wo ko because of wo ka bo wa edi ye de wo ko ya besre mesre ade o de enya ne wo kro me kan kokuta akankuma mesre ya papa president mama na dawo ma animanim ya obi atia onka nkyere no se esre no baby akasa ni free manchia fikese maba enye kasa eni kwase pie kra nadaloma man ya muchi no so mo pebosia ya wodi manim mo de ka wodi manim o be pre politics a mo ne first mo di nshira wodi manim madan mo divo bidia mo hia bia wodi ni di nanim ya ma mo bosia kra ya he ne so say the agudie wona asase su ni ade adane ama mo pese mo silas mo de say nipa na nim mom ye vom ya beto about den atam ne beso it o manya very careful and then the wanya me a tinasa mo ka ni mu odu o se mre ni nka so ba se kra no sa se mu ese so mu pasem ka shepa mo cha ko dwato a mre ye ni nka so sa kasa no bagu na fa ja na ka so wo kan wan wi a do bejo amede bia me ka trema do wa so no tie and get the story ba ku be woman so ye bre na tia erade nhire ni pa bia wotie ye ne onzo fa futuo ni bi ye de adwumade no AC ye mfa ko bia ni o wa so wontie ni ahonhom ne ka kire asafo ni afi ni ye be mo obi abetoto ayampia asante ni bia be kan kasa twitwire ebunu ni bia be kan kasa twitwire bia na akọji ye ni akase Friday of am program na kofa we ba ye de futuo na to mo pa o man ni ntie mo pa munya no da sene ye be hia obi otie ye bia nyame nhira no onye okese nyame nko bia